ɛno nti wa afia pem anso ne baakonim no na ntim jakari kɔbɔ ne man ɛwɔ fia ase ɛma Denkyira bedi Asante man nsɛm ɛno nti Asante man fa Denkyira no mumu a ɔfa bi nkoa kwa Asante man mu na nananom Denkyirafo ni bi nso kɔsra Asante hene ma ɔma wɔn baabi tena wɔ Asante man ɛno nti sɛ ɔhwɛ Kumase nkuro ni bi te sɛ Tafo ne Bantima Denkyirafo ni bebree kopie mu wɔ hɔnom ɛno nti nananom Tafofo no bebree na nchi free Denkyira na wontimi nka Denkyira bakosɛm a obeyi wɔn afiri na Denkyirafo no ɔyɛ nananom adawufo a ɔmokɔtena nkyira ɛno nti no ɔyɛ nananom a ɔdan nkyira ɛno ni din Denkyira na nananom Denkyirafo no bi betena Asante man nkuro no bi so te sɛ agona ɛsane sɛ ɔyɛ agonafo na ɔbɛkyekyere nkuro no bi te sɛ Denyase Adanse Asokwa Atwema Agona Adunku hwere so ɛne nkuro no bi a ɛka ho na Denkyira ne Asante ntɔkwa no Kontire fɛko ni ne di animu bekyerɛ baafo ama nkɔatia ɛnyɛ no nko a Gyama akon no ɔne di animu ɛbremu kun no nso ɔne di animu ɛne sa bebree a ɔkɔɔyɛ a Kontire fɛko ni ne di animu yɛka fɛko a ɛyɛ nkuro a ɔmoka Bantima hene ho ɛkɔ akon ɛno nti Kontire fɛko ni nie Yamfo Mem Hwediem Ewu Adomase Dua ya nkwanta Brekum ɛne Denyase na Akwamu fɛko ne nso yɛ nkuro a ɔmohyɛ asafo ase edi wɔ sɛnim ɛno nti Bompata Bechem Manson kwanta ɛne wanchi ɔmo na yɛ Akwamu fɛko no ɛno nti nananom tena ase na ɔmo ka Kontire ɛne Akwamu a asekyerɛ no no obetumi akɔm YouTube channel hɔnom akɔhwɛ documentaries a mayɛ afa Asante man ho ɛnyɛ Asante man nko a musuakuo bebree wɔ hɔnom a maka wɔn ho abakɔsɛm ɛno nti yɛ Denkyirani wɔ ha kan hunu sɛ nananom bi wɔ Asante man mu a obetumi akɔsra wɔn mo